Mobi Bia Aquaba Eba Maishia Ayimfie Kotoko Efie Sabri Azama Aquaba Bio Eba Open Source Radio 104.7 a song. And then Ayo Sana Anida Etosu Adu no Bako. It can't hold the road a boy. So Osana that's also Adu no Bako. Ye Mame Asantehemaa ya Okona Kurano. Yabaka no I ebedin na Ocheda. Ampa Ocheda boy Yiadom my dano aqua battery and there. Sabi per any berry measure and yas and get roll. The panel about Pessoa Manipa actually say ampa or Mondo Asantehemaa. Nipan pem. And I betray you. But to the last who could swear back. Nina, ya mammy, Asantehemaa. Now should that and that ye dear. And for Abba, a mine abrim poor dicro, Omina Abedra. So, and Abba the first way pray, out of 4 pray, Omina Abedra. And then, Osana that also I don't know about. And then, Nayaka Asantehemaa. Ampa. And then, Asantehemaa. Sabrina, Nipa Church Aram, and Yas and Kito, Nipa and Pem, and I be sure Nina, and now say, they a doctor for womb, a nurse for womb, one of our men a womb. It was the true one more, ever channel, if you may have bedroom. So when I will your Pasabasa and Chapra Malim Kobumu, now, when I'm saying, what was in paying for my bedroom? Yeah. I bring up. Nipan pem no atwa our hadom ahemfo ene behwe adefo mrantie ne mabawa abrempofo adikuro wo nyina aduru ha emieni pa ni behwe we anya de se otrafie mo obi beka chewo na mo wangala pa ni behwe pa ni ohwe na sa na Bamba jo ko so ni padom na so bedura se won boy ho ban so kokora na ye de ase be tu gase se aka bio se nananum kan to ho da bia de bia da se ene ye to so ahorom da bi enye na kore anopa ye kai ni ese aka bio nananum fan tu ga se ene obi antro sto emo na mo ne won se wa wo do e ma na Hema se ne na Hema o se bo adwadifo eto mra nsem ahoro baba mbufie wonya mo de ba fie am ototuru nya fefe no se akoma se ne na Hema se be ko na kura ene na meso na meye yin amejai na akwa me na nu yam mo obi a sha kete se ene obi anto so enti so obi ba ho e be ka che o se na nanom se ne
obi a minister no wa bi o store nti ya eji usika enye no kora obi anka na mom so wo do bi e ma na Hema se na Hema esi so ne mam mo nsem ahoro nyina otim tuturu nyina fefe ma na ani ja aba no a na ka wakoma bra ha bi mom ehwe na obi ama ma ji usika because se enenda no e ka ba eneda no yakra ba hwe se esenko bibia e ba ba hwe bi daachi aseminti ebi ebi ono ma no na ma no be hia na bi e be bi asem bi oso me bi bai se me penso Asantehemaa bi fi mu na kura no Yiadom to so me nsa firi mu ni na otwe da me ko bi se na na etie ni se na nam ni enti momodia obia we ya disi ade kese ya disi ade me kan ifuru bebre atwa ya dodoro aso na nkwa so ba ya enya se nkitu akura ho enne de eye po ni bi po woni me obi nka nkyerɛ na mo wanga za be hwebi na dache o de aya so ma aka ade amba mo point for so obi no ma fi ase e ba ma akọ police for so ja for ba ho ba so o so ha no na me say akabio asiso so ya brantie na wo do nsa asua adwuma bi obonsa ma adwuma ya fa so ni na oba ha ne ya me amọ ne aso hu a ene wa owira hura ba wo say ya wo obenu wo say ya wo ti me srawo obi anfa adwempa emra ha obi anfa ni die fa emra ha no na ne da so kokora ene so ko dan na Konadu Yiadom otoso miensa na nai obatra akomia space mfie nwotwe ni oye adwuma papa oye adwuma ade ba akwa America na pa se emiri bi bai na emma bia emiri bi bai na emma bia wo ma akọ fa no chi aya sabia na mo aho chire nti wo mo nya sika enyi wo mo nana e ma ko e to yina ma to no ha no ma do no so yo mo we cheze nana o do e ma nipa o ka ye ma nipa o be so obi ho ba chire and this do e bra wa chire kra nana timbo ya be you afi ho yina ti nana de enka no nana won ka ye pa e mo bia nana wo do e mo bia abri obia yegusu ya nana Hema na otweda no ene yegusu desi a ya owura nifo nana na otweda na edi na misa se obacho nana kakra ofia se na o ne se ofa medase pa na Asantehemaa de oye nyina ye maame sabre ya Asanteman sebiebru ye nom dade abu anui ya awerho ema ye nyina minim na Asantehemaa bra me ba afia ha sebiebru bra na Asantehemaa koye na afia kobi koye na Asantehemaa ebe so na pampan mu no ni nyina na me wo fia ha na menya kwan ko na Asantehemaa ho kakra emprepi ema ebra race course for eba ne ho bedi dwuma bi na me koye na achia me da me di kire no na ni je pa ma wode sakura to me so e ka kire race course for na ache wa am say ne ba ne me ne na ne minti wo mo nso me wo mo hwe ma brebia na Asantehemaa sabiebru na humobro na ba tan yo papa na badaye enne sa ne me ne nyina no na yesu afiri ne ho oye obi a sabiebru sa wo ban no a wo se ne yamu ye papa ne yamu ye na okasa ya so no osre okasa ya na se de edi akire nti sabi Asanteman ya hwerade enti se nananom achia me bodwa kasie sei edi na wotweda na ne kwan so a no nti ofa na Hema de wasom Asanteman wasom ye yie nukura mu wasom ye amudie mu wasom ye sede sebe esese Hema bi asom ne man no na Asantehemaa asom no to ofa ne som de me de meka se eye kronkron ofa na ye nuanu adwadifo eyenim se edwa bi e wa Asanteman mu bia hye na Asantehemaa ase
na ekwan a se bibi badwom na adwadifo no de beto n'animu a ofa so siesie ofa so di asɛm a na efe keke ewo musa na ahema ho na asɛm nie no ɛyɛ yɛmfa ma radio so ɛne TV so sɛ de yɛwura asɛm nie yɛ ane ɛde ba sɛ kɔtɔkɔhene tena se a asɛm a obedi bia yɛde ba ɛmo manfo nyinaa ate ba na Asantehemaa ho no mmara amane ma yɛ kwan sɛ asɛm a Asantehemaa di no yɛde ba na sanke yɛde ba ka manfo behunu akukuduro ɛne ɛnokoredi a na Asantehemaa so didi asɛm ba ne nan so a ɛkwan a obefa so ati asɛm no afrɛ mu adansefo asiesie di asɛm no to bra to ba bia sɛ da no na usampa wɔyɛ ɔbatampa etu ofa me de na Asantehemaa de mɛka sɛ wɔyɛ bi pa yɛ manamo owura me do aso pa pa bio me ka wasɛm bi sɛ adwadifo ma no wasɛm kyɛ sɛ edwa bia wasantem tan nyina e Asantehemaa dia na me de me hu sɛ basa ye bi ba adwadifo ntem mentimi wase ba adwadifo ntem a ye hu sɛ ɔmo nyina so ho begu ahemfia na ɛno no sɛ na hu no fa ɔfa ɛno kyerɛ gidie a ɔmo wɔ mo maame wɔn nana na Asantehemaa mu ɛkyerɛ ɔdɔ a wɔn wɔ ɛma Asantehemaa ɛna ɛkyerɛ awerɛhyɛmu ne yɛ trust wɔn mu gidi sɛ asɛm no sɛ ɛden sɛdeɛ ya ɛba ɔhemaa anim a ɛbɛdwo ɛna wɔn nso na adwa ne yɛ ne dea sɛ bɛde adeɛ yɛ ne dea deɛ wɔn n'anim kan enti sɛ nipa dɔm boa wɔn sɛ wɔn ba ɔhemaa n'aso na wɔn de asɛm abɛto n'anim na wɔn ba na yɛ nkabɔ mu ne biako a na kyerɛ sɛ na Ahemaa ɛne die bia ɛsɛ sɛ adwadifoɔ de ma no no wɔn de ma no na wɔn wɔ dwidie ne awerɛhyɛmu nso wɔ ne mu a ɔka asɛm a nokorɛ sɛdeɛ yɛwura so a ɔka asɛm de me se ne nokoradie na bɛso ma Asanteman no saa bɛbɛbɛbɛbɛ na Asantehemaa mfie a ɛkɔ nwɔtwe a wɔbɛsɔ nananom apampan mu a sɛ bieburu sɛsi a yɛkasa yi wɔkɔ akura yɛwɔ gyidie sɛ bi ɔbɛsa aba yɛgyidie ne sɛ na Ahemaa akɔ akura yi ɔnsa mmra bio aha na Ahemaa akɔ akura ɔnsa mmra bio ɔba bio a yɛbɛda nyame ase wote ase ɛfiri sɛ na Asantehemaa som yie wɔasom wɔ ne kuram no ɔfa yɛbɛkɔ so ayɛ interview no ɔho Otumfoɔ Foundation yɛn nuanom Otumfoɔ Foundation yɛwura kɔtɔkɔhene ne 25 years no na nisuade hunu a sɛ bieburu ɛyɛ mpuntuo deɛ ɛyɛ ayaresa deɛ ɛyɛ nwoma sua nyinaa no foundation foɔ no so wɔ ha enti ewie a yɛne ɔmo nso ebedi nkɔmɔ ɔfa na Asantehemaa deɛ nyame pa ɛna yɛsrɛ ma ne kra me da se owura nimfoɔ na me ahwɛ nana sɛ na yam ya woyɛ na abada ya wo so ba ka mmiri bi ɛma bi ɔmo kɔ wo kɔfa no cha sabia wote nsɛ mi ɛkɔ so wote ba bombo kakra ensɛm na ɛkɔ so ne deɛ na sabi eburu sabi adan sabi akrontɔ ɛhɔ baabi no na ɛnyɛ baabi a ɛwɔ sɛ ɛde fa nanso ɛnam sɛ na Asantehemaa na ama Konadu Yiadom ɔno ane ba bɛka ɔno ane ba deɛ na ɛsɛ kɔtɔkɔhene wɔnom nyinaa ɛwɔ tirimu pa na adwempa ɛwɔ wɔ mu tirimu o na kɔtɔkɔhene wɔyɛ asase so deɛ ɔne nyame a ɔwɔ asase so wɔn boa ma bibia yɛ bɔkɔ na deɛ ama me koraa no sabi aburu sabi adan mani ɛgye yɛwura ɛne na Ahemaa ho ɛbɛrɛ a wɔkɔi na Ahemaa deɛ ɛkwan bi so yɛwura na asa na ahene a wɔnyɛ no baabi kɔ na kɔgye na ntakyi ba fi tumfoɔ sa na ahene na menka mo yɛ a sabi anya adɔ deɛ wɔm ne sɛ ɛbɛrɛ na Asantehemaa na ɔte aseɛ no yɛde me ba ɛma na Ahemaa ɛhyira me san sɛ akokɔ ana misuadeɛ nanso me hui ɛma ne yɛ fa ansa na nafie kɔ bi bɛkɔ anɛ yɛde na ama Konadu Yiadom ɔba bɛsi asabi anya dɔ yɛ Asanteman nyinaa no fu na hwɛdeɛ sɛdeɛ na resɔ so koraa adwo fam kyerɛ sampa na Ahemaa wabɔ adwuma papa yɛbɛfe no nanso yɛka sɛdeɛ me nua kan ne sɛ wɔnsa mmra biem na Asanteman ɛnsa fa ne ntoma pa ɛmfira nsan so wɔyɛ kɔ bɔhyɛ deɛ wɔne wɔno a ɛnɛ wɔkɔ ama Asanteman yɛbɔ bɛkom ayɛ twa mmorosa ɛne bi deɛ nsogya nti ɛnɛ yɛka kyerɛ wɔ bi biada wɔ ha biada sɛ ahofɛsoɔ ndeɛ m'ani agye paa mɛho sɛ bi ba wɔ mu fra ntoma obiara bɔ ne deɛ ɔbɛbɔ kuntunkuni wabɔ mu deɛ ɔde ne kɔbene atwa no aseɛ no ayɛ ndansi nkranso ayɛ fɛ ɛnɛ mɛho sɛ mmabaawa no nyinaa yɛ ɛsesa ma amammerɛ no adi mu nti ɛnɛ m'ani agye paa ayɛ nyinaa yɛba wobɛsom yɛwura na yɛadi na Ahemaa no a wɔtwerɛ ama na yɛ kra bɛhwɛ nti yɛserɛ adwadifoɔ ndeɛ bia ma me koraa manya ne nteɛ sɛ ɔmu di dwa kakra ɛna anɔpa deɛ yɛ ne bi bɛtɔ nneɛma kɔ baabi kɔdi wɔ mu dwuma enti ɛne deɛ wɔn bɛbɛ awia na ɔmo nso abɛka ho ama yɛn nyinaa yɛasom mame hwɛ ɛnɛ obaye
Ocean Nipa, Yahanum, and man and Mema. Yahofa man at the saying, Nitty true, and man or man for my saying. Sabia Brumi Ramedu was your song. And nam sir, you rakotoko hine, Nensembi or the two jam, don't be TNT, and then Kudana Famunyansa. And we say, yeah, dear Biania, Dura, a yampan in fear, Sabia Bru, or many in Asia, Yeni, now Bahana, who first saw Enquia, Yana in Traye, Etina, Mania Diama, Aya, and first saw and then depending in idea, you know, the Awaba, Message Waba, the Quabinimo, boom, Nanso Cocone, Tuntum, the Diapefra, Hane, a Tirasampa, and Ne Asante, ya Pome Como, Ye Chambrasa, and first one on Bibia Quaye, yes, one may pass some more Bianco for Bibim Quayano, now fair one, two bits in Tidia. Sasedia was here the sum as I see Sunyame, Kotokoine, Sansan Abiweti and Elcrono, a two Busaya, and now first soon be Bia, Kama, Wadaroma. Yura, and Wakaba, open soil radio. Yeah, And Bajo would he Pacho me did the Cabino Savio. Cabina or Savio. Cabroso Have a view. Cabra, oh, okay, Australia. Then Pana, I catch every as you see. Medase, near my catch, dear Ansana, my Cabino. Medina, Utumfo said to the second foundation, and then Namama open so, and then Asanteman, and Anum Yako, and the dark now near SC, say, and that day, Yahima Asanteman Futufu, what done any, didn't any actually Nananum Sedo, I can Nananum. Now, you read the Huno here. Asante Emudi Amamre, any Amamre, and Yama Asante or the cherry as I say. Umpo, Arehumu, and a Yao dear mono, Yadabi Bia dear, as I say, we are singing who now in Chimazo, Esuya, near Kaise, Asante will be, Asante will be cheers. Asante will be cheers. Say, to over him for, and I bring Pona Dicro, and I'm correct. Medase, Sabuja, Amahine, a Jesia, or more Asanteman, and one Bakotokofie, say, Bibiato one, a Riemu Ayokusu, wait, say, and she shall be one, and none of your toe, now Asante, a Kramu. Sabio, Nana, a penny quail crano. Amanibia, man, Shannon, and the Omen. Nancy so Namsa Santi, Atitina, Shisha, Atuntino, and the true, you know. Ye done near maybe a diatra, Asante or my ampa, Nasanti or Shisha, or near ma, Yaya 2 or 3, Nande, one and penny 40, Mudiane, a candy jar woman, or Mukram, as I say. Remember one name ran here by the son. I saw almost so Esia BB every home. Mr. Medawas. Already for Brian. Over Medas of Papa, dear, ye papa, Mr. Baby or Casano, and no one no, why are dear, what can ye? Yabeko so near Bemum penny for other than 4 Nibiacasa, of a Naya near for Frabian so Akasa, Leyland, Jumano penny pa, Ewa. Yabaya say ono so ne beto twenkomo ba ko mienu miensa bi so onya kwan ne na ahema ahia of other roma ye hu say enema akoso kakra na nanom atena se omo twen yewura minim de won so de beka ho na afa ye ne empanifo a aka no so atwetwenkomo oh media ne meka ne say ye be say na nanom obia tra fa kwa ye de ama no mo obi nkroso enko ba bi ka say miribi aha ntokwa bi si ha Atrayenti, France, Kumawu, and then Brema for Pepe, Adentia, Obisi Obiakota, and Obisu Akota, and Nokaka. Dear Westler, baby, I do what Sano, and I will be I chose a town, a one is on the tower, and town go by Fufra go past for Emma. Okay, you made us say, offer Yabaha, would you want Casano? We are Asantehemaa now, so please, good afternoon, sir. Good afternoon. Kindly introduce yourself for us. My name is Yiadom, introducing Rana Motors and BBC Leyland Paint Company.
What do you have to tell us this afternoon, sir? First of all, my condolences to the whole Ashanti region. We are always here to support and give love. We are part of Ashanti and we always here to support. Were you able to meet the queen when she was alive, and what do you have to tell us about her? To be very honest with you, no. I didn't get the opportunity to meet her, but we were contributing in any activity that Menchia do. So anytime Menchia have an activity, BBC will always be there to support. Thank you very much. Yedase BBC adwuma yeka adwuma omu penti ye papa Leyland adwuma no yeka say bre bia ye ready 25 years no omu di penti bebre bre ye e ma ye di adwuma opani me pese wa woda wo ho di na ahwefo a omu hwe ye ni hu yo midin de eye Konadu kwasi kankam dan kan na me eye mrahye badwani ma manfo a omo eye nhye so aban atwa mu ya so no me na me eye aban krachi panyi ewo eye asokore mampon eye mansini ni mo ana ba eye aheni emu susu a eye otumfo ne sasa amohene kuma na nasayata a wo santase no eye ne sompa hene eneme Yedase na Asantehemaa ya wo nana kakra be na abeka kire ye na henie ekomfie nwotwe a oso nana na mapampan mu no uhu ne sen we de se nyina de ye nyina ne ye ma ye ho due nananom enue na me so ye nue bi na ye besere se wo hwe nana eye nana Konadu Yiadom nana Asantehemaa eye na bakosem wo hwe ne baba e ne leadership ne o ma wo ye ya eye ade bia na da soron kokra ye kasa futuo a otimi sa futuo papa ye kasa eye se nipa da boko ne bibia o ye bia no okwa oda boko na so o ye na se wo kasa na o tiewa na se obie na no pa otimi se asemo efiri mu ba no aya asemo emu oduru ana obeka se ya programming no e kasa ya programming na misra bia na nipa ne binte eye kasa na so because ya hyeda ahyehye enioma ne de agu na adwene so pepepe ubo nipa we di anu abo ne na di nipa asmasi we ba no a ubo nipa ne di anu abo etia na mitoro bo a mehwe ne di ye de mpanyimfo ne ba na ye mu kasa e kire no na o ya no o ka me se azem we di na ehu but ne nyina kire de asante wo eye de ye hyeda hyehye nipa no ansa na na ba betena ye akonwa nkese no so no media sase de misi hu no be amini e bompu ni mpu baye se empre baye du ene akire no mehu se asante wade ana asante so tumi ankasa so wa asante so Yedase papa yesre nyame pama o onso due ma yenue. Thank you very much, manager. May the Almighty God bless you. Meko offer ye ne mpanimfu akasa wie so to aswada Roma egusu a ya kire ne ekoso wo manhia ha ne sabri masanya owura ne monyafo bi ewura mpacho efrosan eframe oforia manfo mpacho ufia ni free bebre angoma so be na nachire mate no nkromo yo sabre asante asokore ene hima ne mpedifo abetina I have photo na masanya hu ne ekoso obia eni tani asante amamre siti efe amamre ene amamre eni amani efe ti media futu am ti be mo obia se eni kwa se bisi bio e mo obi bisa sia obia mia nani na omra manhia na omehwe ne ekoso ni esisi ai ojiri se adisi ade bi wo Bajo say. Yes, ojiri adisi ade bi wo yes ni papa be sia ampa adisuade wo mpa ye obroni educative adisuade pa wo say ya de pa say ka school for na ma kwan pa say ko won so a wo nyina ba anhia no besua bibi free bajo wo asem bia be ka kira manfo ana oh ni ana ka kira manfo ana say ni asie no anya sie awie ayi obo ade nsa no enti yemfa mpa bo enta na chi no konya baby pa we are most grateful to have the British High Commissioner among this. The British High Commissioner is here to observe. Yo, Abusanfo Opemso TV so eni na manhia kodokofie bojare na yewe enche na mote se ofada sankroma one opani ba ko nso atwetwe enkomo na ena yenim se dark na
ɛne de ma yɛwura kɔtɔkɔhene na yɛtia yɛyie yɛnya asante de hyɛ baako ɛwɔ yɛn ntam a wɔno nso ɔmfa no asante sɛm ɛni agorɔ koraa council Opimso TV sunim Opimso radio enie na breche kese abo Asantema yenom dade abuam bodi ma ye na obia hunu de okasa yi your family lawyer Anthony Osepoku can be adwuma okay me they say me am a private practice yenim sa wasoma Asantema ya chepa na breche kese abo ye na yedi na watweda na ahema na Konadu Yiadom toso miensa na ama Asantema nyina ahia oh man she could go fee yanhwe amamre ne amane ho nsem be na one yetiefo beche yo the American say ko bi twa ne abehwa ha aye edwabo kese e araho de ba ye do say e kire Asante say you obi ka you obi nso kire na Hema de so ye nyina nana ye nyina ma me ye nyina e bibia no sabi okọ ekura na say obia sabi Asante wo mu Asante fon ko o obia wo Asante ha ana wo Ghana ha wo ni mama mre say oba beso nti aba ha ye ba beso say de emra ne tie ni amamre tie no pepe bia mo ne kasa wo som ni mu no kane tete say de nananom edi na atweda ye te kasa bi mpo say nananom eburu na say ade ebekyin ama yadi na wotweda eni nyina ewo ho ene ya futu sambam na wode ma emrante ne maba wa mabuna aba wa momfo amamre ne amane enye hwe de anda ye ma ro ne say say me be some ye lawyer ni so my friend to ma be say me ni amamre na dodo no ekoyi a and omo ko ba bia na omo fatare a hye say benye amamre say esua entuma fra say esua ya amamre na say bia betimi nya bia ja enchirema aka meka no ya da sipi lawyer Anthony Osepoku oye Asanteni de se konkron ono nso ne de kakra obeka na ansa na abekokra no na Hema wodi akunya no so emfinhia enwotwe na wakra ekọ ansi adue obeka sa no oye hwan oh nana o say ye ni ane eba ahimfie ebe so mmere bia no mi akwasede bia kesa bia aseme kwan ono di sabe adehie ni ahenananom no mba bechia otumfo tanse ya ona di kan ba nti watsa ahimfie asom ahimfie asom sikadwa nti obaye ohumsa na wanyini die enso ninim die a ode ma babia otie ane babia osom no na akoso berebe a na obia ntoto na sekura ya da sipi lawyer Anthony Osepoku na yene no atwetwe enkobe mewo nana wiafe Opimso TV suni mewo nana wiafe ewo menchen Opimso TV suni kumase adwadifo enkabomuko akokuo ne doso nana wiafe Opimso TV suni bowudi ma na kire wachiri kwan kakrama na ehu ye adaru mepuru sabe ye cha obi a wo hwe Opimso TV ye femi na wiafe adaru ma sa wo hwe mi dwumadi a bidi a edwadwadwa wo Asantema me dwoma himafo de sabe de me na meye omo panyina bibia me do ma no efom kita hudie ni manhia eni dwom de e wo na Hema wo de me ana me dia wo manam ye bibia ma wo mo yo na Hema da ne to ye yi ye hu se dwom na anofo mountain train if say eduakase na ebu abomo yenim sa de edwa wo nsem titia se Asantema mu de wudi dwa e wo waboboa no de mu mpa na Hema dia mo adwadifo e de na mahwere na Hema ewoi mu wadaroma se de wunim no se yakase ka edwa ba kosam e wo Asantema mu dia edwa bia na Asantehemaa dia se wo wunim se na Hema free mu na Hema kwa akurai edwoma Hemafo na se dwadifo ya sede e wo se ye nye bia na ebetimi ade atu badwam wa ha wadaroma na Hema free mu no ama yani etutu aka yensam ama aye mobo se wo sha se bibi buru ye so ane ye hia kwankire bia age se ba abrewa wo fitiam se abrewa na eni woyi nti aye mobo awisia se eni kamafo
ya kama fo na ekọ no ti wadaroma sabre de ya kire ne sa manfo meboaye no mu nso yemu na ye nkora ya brewa ti achi kra yan hwe ye di na ahema na otweda yi amamre ne amane ne mpo titiru bebre na ekoso ene mrantie mabawa aba dia na abeka kire ye nyina ye ka kire omu ne se omu ne se ye dan a panyin no bi nya bi da akola de obi aye bi da na eye dan a ye dui empanfo be kwa ma ye yaba nti wo ya akola wo ya baba wo ya brantia ma wo na nya ntiantia wa ha ye kasa amamra Ghana de amamra eni manhia ye kasa amamra ni Asanteman ti ye oponse ye ra ho asemato ye nyina no aya amamra na ye a kire obi ahu sa ampa Asanteman obi kire eno na egu so kire no to obi a obeto hu amamra no omra ha oponse yesu omabu emiensu omabuaye na ye mpege abrewa ti anim omabuaye ne nse na ayema ni onyam na onsa amra no besua amamre ene amane yo ya da ase pi na awiafe na ye no akasa Opimso TV da ase kumase adwade emi aya hodo no wono na egiram kasa ema wono na me wo na na dia wo nso e wo menchai na dia wo na dia ye nyina ye nom dade abuam ye ma ye ru asedin ene dakina ye hu sanananom ahodo amahene bebre na aba nananom a wahu wonom ebi ene ayo medase se de ya ka ho asem no ene na Asantehemaa nananom nyina Asanteman etra se edini na wotweda nananom bebrebe Asanteman no ka ho ko ade wontimi ntentena ye kan ya Asanteman jasem ne ye ka omomu ahafu nyina no eka ho bi omomu obono omu nyina aka ho omomu obono poye rawra ene Eastern region ne fama bi ene Central region it was washa eye tiobodom obedru ha sampa oba bedru ha nana samba jafla yes nana samba jafla a otoso mienu oba bedru ha sei eye amanten manhene oba bedru ha omni amanhene de do na aba ana eye kumase abrempon omo so de omo wa ha tutu na no omaba a sa abre ma jejwa enche ene hu se eye twafo feku a bafo twafo hene eye otumfo abrempon Asanteman na twafo hene obetwam se sia me nyina ehu no omo so atrase a ebrebe mo a ebekọ ne enum akọtwetwe enkomo kakra enti sa abre de se na ndodo na so na mpaso mo ba we Asanteman ana anyanye kumase nko Asanteman a omo nyina akropon ene kumase no ana sa abre nyina nana adane ato so enti sa abre Asanteman de obi a de natural sa abre ka sei on se bafo twafo hene ne chiame e wa ha sisi e otumfo twafo hene ne chiame e wa ha enti we akọ ne nchen na ai ne ti na chiame wadaru mebru Opimso TV suni Opimso radio suni ene de ye nyina ye ni eda kokọ wo mu ayenom dade abuo mu munue na yenue de asam na wode eto nananom anim awiei yo minya wadaru ma yedi kamera asira bema Opimso radio because radio eba enche enso anam se ewo manhia ahemfie nti akokan ye nya abrobi oda de mu cross mo fo me feed nto se bebu Opimso radio na mi ntie de e ko so na kan me kan na kama ba di mani ayre aba behwe bi na na wanya ne sa na madam ma eba ni se ya enya ahote ena na ye ena ye anibre obi timi ka se twafo ene se ada obi a wotwa Asanteman ente sa se bebu se bebra yewura o ne twa sama Asantehemaa ye ka se esa ye bo kwan ato Asantehemaa me fa so a twafo ene twa no afa so na nsa na kontre ni akom omu nyina ato aso aba ne yewura aso so aba madam ma na na de ye ni breda na akodu Yiadom se bebu se bebra na yewura na se to bebi o Asantehemaa se bebu ni tumi a wode ma nananom amahene ene nananom abempofo no se ene me trans na mire semu no se me de se bi me maame ana mi nua ba be fia me ma sheda ma adofo nyina ate ente na se bi Asantehemaa one achamefo trans ami ehu ene ne se bi na akodu Yiadom da odoko ene ne na awotwe a se bi Asantehemaa trans ma adofo
Achichina benche nyina aba bekia no wadaru mebru yada asipi ma men ko ofofro nana wadaru mapum so TV so ni udin nana ya saka otoso mienu yo mbacha ohifo wadaru asokoli senti me mahene ne nana susu bibili club ya Asante yo sabre de nyina nom dade abuo mbreche kese na abo Asanteman ye kan mu ma de ade kese atomani pa afisa mu maame enimpom na adane ato dia na wo kan tra Asanteman ye kan ne se e man payifo ye nsunu mate ya ye mobo abre papa sense brichi aboye ahimafo ene ye hinenam ye na babia mfa eti ene ye ni abre na wo chida ye bedie na nasusu bibli club ya Asante na ni abre papa ani mamene nana ento ankomotwetwe no so nana wadaru mebu wa bodi ma ye na ye hunu akira kwan opum so TV so ni ye famina na say be ma sian otoso menu se nche hene me ma amini nti wa cheche bibie mu nti na ye ni breda ene ye da bia da kese Asanteman be bia kopim bia no ene bra ba pa te ba se ba be som ene dey ene nti ne wa ka bibi kire ye ene mabuna ya bra amamre ni ade na ensua amamre ni amane de woto twina enye yie ti oye nya na muso mo hweda mu sua because obi nim obi na mo no e de hye pa e beto no na se ya te mo hwe nya na muso mu sua why so TV and ACP yes aka ne se nana ye wie we nyina nana susu bibiri wotra konwa so efi aduasani eti Yakobo ya adoma odonfo ne mobrohufo mo meboa ye eye da memeda ye ma me de ye ni atata ni suo ni ntino ye de agufom na emomada ye fra ne da memeda de na nasusu bibiri club ya Asante afe no ye mfie aduasa enti mpinso TV momra na me meboa ye ya baba ababu amododo ebedi nkomo ewa akire ho ya da mo asipi na wo nkwa so nana wo nkwa so opumso TV so ni opumso radio ni aha aya manhia kotokofie bojare na ye nyina ye dum breche kasia abo Asanteman na ena Asanteman na hia manhia kotokofie a ye aya mame Asanteman bre watia nana ama Konadu Yiadom otoso miensa ye di ne na awotweda na empanimfo na nanom akirem omode ne loti ye on hyehyɛ ye ato yanim na nananom amahina abroduosiam ena omo nyina aba manhia kotokofie ha ye boa ama yewura club ya Asante kokohene otumfo se tutu abebio ono a na bre watia amane akwan so ono a ne maame na yadi na atweda pepepe na manya konfo na che piaro ewa menchai we de konfo na che opumso TV so ni opumso TV ni wadaru mebru opumso TV ni wadaru mebru yanya konfo na che piaro ewa yenchai opani kwame frimpong ena ye maame na yadi na atweda konfo na che woda kasama wo mo e dia na wo kan yo em se video you make say na to Asanteman esan say ye mame e betina community ni bo ye ma ye ye konfo no chefo ye okwa omo ye nya no mfaso pa ye kan ho se mra no what me bua ne nkro dadofo ano ama mba konfo no chi na amomo be wo ye anankwala o ma beda ho no ma se bibibi ni o mame mu nsem anti o mu ntimi enhwe o mo hospital no o ti beti o mo hospital base nyina ma wo mo anamu wa adihia bi ade bi ehia wo mo so a wotimi dis anoma no ebe so ebe boa wo mu nti ye de enya no mfa so nti na ba se wa free mu no ye nyina ya no nti se oye ne kese na ato Asanteman ma bi ato ye san se ye nimse ko ti ase because o agisa adwuma na wodi ma ye mra na o ti ase yo ya da se pi opani kwame frimpong konfa no che ono ene kasama apomden arasabia no ena ye no atwetwe nkome mewo ofada sankroma ewo ye ntampani se uni pani adue ofada san kan etete no na otweda die ani na die ensesa bia ba mu ana kwame ensesa bia mabusa de dan so mpempi no abia echese obi twa ne ho bi na ka professor also animals are equal but some are more equal than others ye nyina say adekwara so
ebi kɔ nkansi obi obi buro bi so ɛnu ti na ɛba nsɛ sɛ na ɔtwi dɛdɛ na ɔtwi da soronko koraa soronko sɛ bi nya do me kwa hwɛ apaati sɛ me sɛ me to fam a me na ɔtwi da no ɛyɛ abusia ne otwa ahyia na bi a adɔfoɔ kakra bi aba na wei no deɛ ɛyɛ Asanteman nyinaa yɛ maame Asanteman nyinaa baata kɛsɛ nyinaa yɛ no fo ano ɔno ate ato sɛ ɛnto ɔno na ɔtwe dan de ɛyɛ so ɔde toto na ɔtwe dan aka no a nsusure wɔ ebi kɔ nkankyɛ obi nti obi so deɛ ɛyɛ kɛse kyɛ obi saa na ɛteɛ yɛde ase pii saa berɛ yɛhu sɛ baafoɔ Asantemahene wɔne ne dɔm ɛkɔ akɔtena se na atweda die bi sei ɛyɛ abrempɔn na atweda die yi baafoɔ Asantemahene Asanteman kontire Kumasi kontire ne dwumadie ne sɛ Asantemahene ɔna ɔyɛ ɔtumfoɔ sahene paa ne Asantemahene ɛnti mbɛbi no Krontihin no time frame Krontihin Kunti and it is there. Oh, you do for the Sahine. We went over, set it in former member of parliament. You know, the 5 year winter. Former running mates. The Sahina, Sebi. Honorable Martin. Oh no, voting for all by. I could hear you. I'm going to do baby. The same one. Oh, here is Asantehemaa. Personal security. It's about finding a better person. Oh, you know what you're the persons of Honorable Alexander John Akon, former regional minister, former minister of chiefness, and the former MC of Obuasi, Honorable John Alexander Akon. We affectionately call him the gentle giant. He's blessed with wisdom and his interpersonal relationship is unquestionable. The former president of the Republic, His Excellency John Your Excellency, you are welcome. As we are all gathered here to observe the 1 week observance of the Asantehemaa. Now what you done a year? Now a tuduro, atutu, any 2 hours to and also I want an animal man you must say. And then the Dubia. Now I'm going for a tour. Young first, you are and a tour hour to drunk one. Abobo Bien, General Obet Marto Amandiaches. And then I said, I go for beer, a tour, and mobile ship. The first I drew, and I to draw, and I'll shoot that I drew to, and then you die to the Apumso TV Sunni, Meshia Kotokofie Bojare, Yama Amanfo Ason, and to say Sabre, Kane Ghana Mampani John, Ajekum Kufo, Bema Ba, or also Abedru, now to the day, I say,
enyo anonko a abamu empanimfo ahodo kane asomfo edi nei asomfo dodo na omo so di omo ni monyam abetai na atwede die achi yenim se na ahema etofom dia na ayomamu nyina na breche kese aboye adamu na esiem asam kese dua kese na abu abo Asanteman eno nte ebetwetwe atiti na nti bebre aba manhia akudukufie sapepepe na yehuno no nananom aye bambo nhye kama ama bibia adede na kwam me ahodo a nananom ene abambofo ahyese ema obia emfa na ahyem enkofa ho no eno hyehyɛ nyina nso aba monim aba mo asum so dada eno a na eguso a ade achi ye enhyɛ bibia eda na kwam toten sabredie omanfo abamu panifo ankrankra enyumaku ahodo asofo nananom ahema emema wonum nyina enom de omani akyerɛ manhia kotokofi a omo ebe kabibi akyerɛ na Asanteman na oma bɛhyɛ yewura eden no mama no dak na eti enomu a na eguso a yɛde emu amanebɔ ɛsomo so TV so no midin de kwa me adu jamfi kumane manhia kotokofi apumso radio so a ɛna moni eguso a monhwɛ na amosanso etie yi yɛbɛkɔ so a na yɛ nananom ahema nananom ahemfo bi adedi enkomo afa na atweda die na eduru sɛ Asante ebo edwa bi sɛ ya na adesua bebre ɛna ewo mu Asante amamrɛ ɛne yamane no ɛdanso amamrɛ ayie ɛka amamrɛ ho enti sɛ yɛyɛ ayie a na amane bebre ɛna ewo mu amane ne bi ne atututuo no nananom abrafo ɛne ayenkwafo omo toto no ni nyina ka ho sɛ de na ofada sankroma ɛkyerɛkyerɛ mu no bia omo yɛ nyina ya amane so ate asɛm edwabo ne nyina ya amamrɛ emom emu dwumadie no ɛna nanom se ɛyɛ amane so ate asɛm saa na Asantehemaa no esitie eti yɛhyɛ die ɛyɛ adesua bebre ɛna wɔ mu na Asante no yɛhyia sɛ ya na yɛdi dwuman na ɛyɛ adesua ama afoforo na afoforo nso ehwɛ bi na ohun sua bi na enkyirima nso abeto aso enu nti na Asante akunya no ada wa brufinhia ahasa bebem sa brei Asante da so ya Asante a Asante ya mamre ba kun say ya wontam ada ho ntam wontam so amamre se enkantam na mo kantam a ya chu de bia ya obeye mu no enya beju mo akoye mu ade ya na beju na ya amane no akoye mu ade ya dafa ada sankroma sipi eti said ya kano nananom amanhene dodo na na omunyina ewo manhia kodokufie bodware ha ye nyina ye bejam yewura aja ye bedodo no na be ma ne hyedem ene dak na fi se ye kan ofada sampani si duadua mu odua ewodi esiri matiri so amane akwan so yewura ne maame na adane atoi ne maame na da fom no ne maame ohene bia no ohema bia ye ohene maame saa na Asante ehyehyeye etie etu ohene bia ote akunwa so no ohema ho no ne maame eno no eti ewura ne maame na adane ato no nemom ye kan so a ni nua ni mpo esa no no ne maame ba panyin no ese se wa be yo ewom se ni nua ne maame ba panyin ba eso abe yo eti menua ni fo ha so ma ya na ya hwese ene mpalifo no ahodo na abekasa menua kwa me said ya waka no nyame animni enne nananom ya amane ya praso aprafom ama bibia ekoso na Asantehemaa na wotweda bibia ekoso wo hwe ahoboa yeyeye efri kuntunkunide ye kwasida ekwasiada etwa mu ya yewura kotoko hene eyi se ye kuntunkunide efri se amane ye kwaso na Asantehemaa to ho ema ye bo amane no kwasiada na edi kan ewo na Asantehemaa ne kuransan akwantuo mu eno no ebesi nne
bibia ye ne kwan so sa wo hwe enipa aba meka se menhye kotokofie ya bobri mponto bebre na we ne ya dutwam we ya dutwam edom na no odin enya sam keto akranti nyame ani mini na Asantehemaa na wotwedai minim se ne ma be ka behwe minua kofidi awuo wa ha ono so akọ runs a dia wo akọ runs bebre e dia na be ka kire ye de mahu ni se Asanteman mu nyina a ekoka ebono ene bono poye no eni ni nyina wo kotokofie ase bibie ni wa ekoso ba bi e fa na pa me kan sempo wona wo yere kwa hyeda wona se mo dwe na otwera bi ho a eno kwa munyan bibia no ekoso ha kotokohene na ade nyina ewo no na Asanteman na otweda eno nko na ekoso wo eya Asanteman mu nyina eno ti ukọ ahafo a na ahema na otweda ukọ bono poye a efa aya enkranza aya enchira tano boase kentampo ho no munyina no na ahema na wotweda o munyina no aha o maba ha me no kasa enkranza wa ha enchira o wa ha chiobodom e wa ha uko bunu ho nso so a sampa e wa ha jape krom wa ha brekum o wa ha eti bibia nkoso ba bia ni nyina na ekoso wo menhia kotokofie bia ya efe no bodwawe amahene ni nyina no o maba ye hwe de brana du na enchena kotokofie nso so eba abrempon de obie no a obetwa ina frim o munyina wa ha sei e kuma sa abrempon munyina wa ha ye mimi hunu se na Asantehemaa ne kwansan akwantuo kwankra akwantuo a wokwei akaga na nyina abom se wo hwe enipa titire wa aba ha amanyofo a wo mo wa ha ye nuanom NDC fo e wa ha MPP fo wa ha nyameso mfeku ahodo ni mu nyina na other political parties no so wo ye nuanom ozami fo wa ha ye nuanom Kristofo asofo wa ha Ghana nyani abehwa wo hwe other tribes na Asanteman mu nkoa ne bia ya wa hemfo a wo moda musuakuo na ahodo nyina no wo mu nyina so ha na nanom achiamia mo ba bia wo motete e wa ha enti na Asantehemaa akora nsan akontuo no esa de nkabo musunku bi aba anuanom ne anuanom entem yenhwe omanfo afade wofra wontoma minua ide adwuma a wo ya kone abanti wono wa hyere adwuma taade na meso frantoma emrante ne maba woni bibre frantoma ebi so hye Ghana entade wo ne sai afa ya afade mu Asante afade de edanso afade ahyase ne bia na misro ye maame no ma ne yenuanom ema no etoda no afade ni bo ho no ma na abroso na enso so ebra me di manifa mu nyina no afade no sonko obia di ne hu ni kama obia ni wa ode sika bi egu ni nsa chain ni nkawa bi egu ni nsa bibia edadi ye koso bia afade ni nyina ya Asante amamre ene na mane ene koso na de efe mpa ne se bra me ko you know me nantimu no me ko duru abi ni atwere honom Saraki Zongo council and I'm say efe Saraki Zongo no so one council na ye di na ahema na otweda no won so ne domina no ababi good me da se wunim ye say ye benante mu kakra ye benante mu na ye ne omanfo atwetwe nkomo mahu se ye nuanom tuntufo bi aba enti som na me kwotwe o maba na o mo se ne o makasa yo na eguso kai mu se menhia kotokofie mu na ye wo bia ya efe no bojare ho nene na Asantehemaa na wotweda eguso a ekoso yi enche na Asante kotokohene eba aba betena se metumani a edom na ba ye pa efri se se edom ne ba eche se Asanteman nyina na ehia eye Ashanti region Ahafo region Bono East eye ura uko Eastern region diko man mu nyina ho Asanteman na omu nyina aka ho bi yenyi obi amfrim yenuanom ahoho a omu ba ye nyina nso so omu nyina no ewa ha omu ba beboa ama na Asantehemaa ne na wotweda yi akọ enkan na awie peye enu nti se afa na wo ba na waka ho na wahwe se wafade no nso so no eye tuntum wo de ba beboa ama na Asantehemaa ne na wotweda no bibia akọ kama enche yedika nananum bi akasa asie yebekọ twafofo ko nim ne ani bi akotwetwe enkomo ho no ama omo so
yate ɔmo adwenkyerɛ sɛdeɛ ɔmo si hu n'ahemane na wɔtwe da yi mɛdi ka sɛ ɛyɛ Asanteman mu nyinaa no dwumadie biara nkɔ so baabi a dwumadie no nyinaa ne manhyia kɔtɔkɔfie mu na Asantehemaa ne na wɔtwe da wɔahwɛ ne fɛ yɛn nuanom bi ɛna etwa mu no hwɛ ɛfɛ paa yɛn nuanom bi ɛnyɛ asɛm ketewa obi akyɛ na mamrɛ wɔ ha sei Asante yɛn hyɛ obi a yɛnyɛ yiyi mu sɛ ɛtɔ da na nipa bi ɛpɛ sɛ ɔmo ka no Asante gye obi a nti wobɛkuro mu a nkuro ahodoɔ no nyinaa ne bi wɔ ha yɛn nuanom mfantefoɔ ɛwɔ ha kwawufoɔ deɛ ɔmo yɛ Asantefoɔ prɛkɔpɛ yɛn nuanom dagomafoɔ ɛwɔ ha yɛn nuanom ɛyɛ mosifoɔ ɛwɔ ha kyɛ sɛ abusuakuo no nyinaa no obiara wɔ ha bi a Asante yɛnum atena fitete ɛnyɛ nnɛ ɛna Asante no mu nyinaa no ɛtena yɛ yɛn nuanom anwonafoɔ ɔmo nso wɔ ha a kɔtɔkɔhena mo biara a ɔmo te a yɛfrɛ hɔ anwonaga ɛfɛ Asanteman mu nkoa na ɛbɛnya ne sei wokɔ baabi a ɛnte saa Asanteman mu deɛ saa ne teɛ ɛyɛ me nua nimfoɔ aba mede microphone bɛma no na ɔno nso so nimfoɔ Kwame sɔwɔn yo me nua meda ase yɛhwɛ ha no yɛhu nananom bi a ekutakuta atuo bebree nananom ekutakuta atuo na yɛbɛhwɛ ɔmo dwumadie ɛwɔ ha nananom ekutakuta atuo mira wadaru mebru open so TV so nie yɛn nuanom ɛyɛ bantama tuntufoɔ ɛna wɔn wɔ ha yi tuntufoɔ nyinaa hene ɛna wɔn nkyɛn mira open so TV ni wadaru mebru da wo ho adi ma yɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ ehu me ne bantama tuntum ne wɔn mo ekura tuo di akyire nyinaa bantama ne wɔyɛ sahene wɔyɛ Asanteman sahene yɛn na wɔde yɛ kɔkɔɔ tete wɔn no yɛn na wɔde yɛ kɔkɔɔ nti yɛyɛ warriors. Nana meda ase mudwumadie pɔtea mudi ɛwɔ n'ahema na wɔtwe dɛ ase ɛne deɛn. Ɛkyerɛ sɛ yɛn ni abere yabere wada fam tie ni abere paa adumankuma wuo no yɛpɛ sɛ yɛkɔ turu so sa. Eti mo atuo yɛ kutakuta mo sɛ wowɔ dɔm paa mmarima deɛ wowɔ bi atuo no nyinaa no mo nananom na de kɔɔ sa ana mo pɛ yi so ana mo nya nananom na de kɔɔ sa tete ana mahu ekura me 400 years danka ɛyɛ bulletproof we spiritual bulletproof bantama tuntuhene se ne danka wei ɛnyɛ mfie ahennan 400 years na danka no dwuma bɛn na di ɛma wo chi bullet ɛyɛ bulletproof ututu a na gye huhum ne honam ani nyina na ɛbɛgye ana mahu sɛ ntu ababa bebree nso sinsɛ wo kɔma ne dwuma bɛn na si yɛkɔko live bullet ana we rubber bullet how the rubber bullet me hu tuo we so mbese wo kyerɛ mu ma yɛ de bɔ me nua yi ha ya ase kan hyehyɛ mu no ɛno so yɛ de entoa na de mafɔde ne nyinaa yɛ tuntum nko a warriors yɛku ayɛ kurobonkyɛ kurobonkyɛ no ne nyinaa ka me hu nneɛma no ho wei ɛyɛ kyɛn a yɛkye wo ne yɛde gu nsa a na yɛsi afa wo domum baafoɔ bantama hene Santeman sa hena bɛtena se sɛ mudi baafoɔ akyi ma ne kɔ adwabɔ mu a nneɛma bɛyi na moyɛ abra baafoɔ ba ɛne bra watena se wobɛhunu bi sɛsi a ɛnkyɛ koraa sɛ afei ne abɛtena se wobɛte yɛnka wɔ hɔ wobɛhunu bi ɛnkyɛ koraa meda aseɛ mu nti yɛbɛsɛ ɛne wo ma no bi nso kasa kakra bɛmɛ na mpakyɛ wodin de sɛ pakyɛ yɛfrɛ me bɛma akwasi agyeman mepakyɛ ane oh mato mesua nyinaa na meto yɛwo me to mu kyɛ sɛ fɛs no yɛ nananom no na ɔmu gu nsa sɛ ɔwo a ɔmo ngo mmarima nkoaneɛfoɔ mo nkɔ sa nti woahwɛ a ɔmo atwa ho a yɛwɔ bɛtumi asa frɛ ɔburoni ka sɛ reinforcement ama ɔmo aba sisi a na deɛ ɛwɔ hɔ no no adeɛ bi bɔ wasene mu na meyɛ mu ahyɛ me ɛka nyɛ sɛ ka mɛsom ɛyɛ de adeɛ yɛfrɛ no ɛntoa sɛdeɛ yɛ a mprɛn pii yɛ a na yɛ mpanimfoɔ no ka sɛ atuduru asakora na ɛnyɛ akoa wɔ ntoa mu enti akoa wɔ ntoa no wɔnie ɛno no yɛ nuanom a yɛhwɛ ɔpimisoɔ TV yɛde yɛni bɛdi akyire na mudwuma mbɛdi nyinaa so bɛfa ma ɔmanfoɔ ahu ne nyinaa ma me ne me nua wei nso ɛnkasa
bɛma mahu ɛmmɛn bi ɛbɛn bi bɔ wo bo ɛyɛ de adeɛ redeɛ ɛyɛ odwan abɛbɛn sɛ paada bi gum ɛyɛ deɛ na egum ɛyɛ kya akyɛ nti na emu ayɛ tum ahohu ni saa no akyɛ paa akyɛ yie wohwɛ a wɔyɛ ketewa ɛna ne kɛseɛ so sɛn ha saa na teɛ wo so wafadeɛ mahu wo kyɛ no korɔbɔnkyɛ na ɛhyɛ wo no sɛ biribi si so ɛda mu soronko ɛkyerɛ sɛn ɛno yɛfrɛ no sankɔfa ɛno ara na waka sɛ wodan ho na mehwɛ w'akyi no ne wafadeɛ no kakra sɛdeɛ ɛteɛ ei mahu biribi nso bɔ w'akyiri ha ɛdeɛ na ɛhyehyɛ mu saa no pakyɛw wei na ɛbɔ m'akyi no ɛyɛ sekan agya mekɔko na sɛ menya ɛnam bi na agya kɔm de me nam adi a meyi sekan no a nam de ayɛ ho adwuma yɛmfa nsia saa berɛ yi yɛwura Asanteman sahene kɔtɔkɔhene no mu yɛwura korɔbea asante kɔtɔkɔhene okintin kanta fɛntɛmfrɛm akuma kokuroko a wɔgye gigirim na berempɔn abɔ birim kɔtɔkɔhene apie sɛ samanka pie a na wahu sɛ kɔtɔkɔhene na apie no ɛnɛ kamera no bɛdi akyi na yɛhwɛ sɛdeɛ afadeɛ teɛ no kane no sɛ yɛwura kɔtɔkɔhene pie na samanka pie a ɛyɛ a ne yɛhu sɛ Asanteman frankaa no ɛyɛ mmienu ɛnɛ deɛ Asanteman frankaa no abɛyɛ mmiɛnsa a tuntum baako a dɛnkyɛmkyɛ ɛda mu dɛnkyɛmkyɛ ɛda tuntum no mu na mɛkɔ ne aberanteɛ no a ɔretu saa frankaa no akasa ne yɛhwɛ deɛ nti a da biara no Asanteman frankaa no ɛyɛ mmienu na wei deɛ dɛnkyɛmkyɛ ɛda tuntum no mu ɔpemsoɔ TV ɔpemsoɔ radio manhyia kotokofie ɛna yɛwei saa berɛ yi yɛwura kyeame baafoɔ saa kwa me kantankrankyi wɔ ha baafoɔ yɛsrɛ nyame pama wo me nua ɛyɛ deɛ nti na nnɛ mɔto frankaa a ɛyɛ tuntum na dɛnkyɛmkyɛ ɛda mu yi sɛ deɛ ɛba adeko nti ɛyɛ tu frankaa ɛne sɛ ɛniberɛ na aba yadeɛ nyinaa na ayɛ ma Asantehemaa ana da fam nti ɛniberɛ ba deɛ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ bi baabiara black okay enti frankaa no nie wada roma frankaa no nie dɛnkyɛmkyɛ ɛna da frankaa nim no dɛnkyɛmkyɛ ɛna da frankaa tuntum wei kyerɛ sɛ Asanteman ani abere wei kyerɛ sɛ na Asantehemaa kɔkora nsan ɛne kwankra akwantuo yɛbɛkɔ so a na yɛne nananom adi nkɔmmɔ ɛnɛ samanka ɛna apie no epie pɛ na yɛwura kɔtɔkɔhene apie wei samanka no ɛɛbɔ kwan mu ama nananom mahu sɛ nana ekuta snap a wɔde di akyire ɛyɛ ada nka yɛbɛka sɛ adansa mira ɔpemsoɔ TV so ni manhyia kɔtɔkɔfie yɛdam ase yɛmamumo ɛne asantesom afei nananom bi nso kutatuo ɔkwabrane ɛso yɛawa a weinom yɛ nananom bi na so yɛawa a wɔbu fa so no de awuo brabra yɛhu obi a ɔso yɛawa a wɔhim so biribiribiri a wɔhyɛ batakari wada roma kyerɛ ne dwumadie no ma yɛn sɛ yɛde ka hu samanka wei ɛyɛ yɛawa a ɛdi samanka no akyi ne ɔmo nyinaa yɛ nsumankwafoɔ ɔmo pra kwan mu ayi so man bɔne bi a ɔkwan mu biara ansa na yɛwura abɛsena twam nti ɔmo na ɛpra kwan mu ama yɛwura mo dwumadie paa no ɔmo nyinaa yɛ nsumankwafoɔ ɛnɛ mahu sɛ Asante yɛ frankaa no ɛnka yɛtu a yɛtu no mmienu wei wɔn ato mmiɛnsa mmienu baako a dɛnkyɛmkyɛ ne dam a ɛyɛ tum ɛkyerɛ sɛ Asante ani abere na sɛ kyerɛ nyinaa no Asanteman ani abere saa abere yi Asanteman nyinaa maame kɔtɔkɔhema na saa abere yi wadane atɔ hɔ no ɛno nti ani abere na sɛ yɛ frankaa no yɛma baako a ɛno deɛ ɛtum yo meda se yɛbɛkɔ so na yɛne nananom akasa yɛwura MC bɛkasa nsa na watena se ɔpemsoɔ TV ɔpemsoɔ radio manhyia kɔtɔkɔfie saa berɛ Honorable Erica Sibe kwada so MC Honorable Erica Sibe kwada so MC ɛwɔ ha yɛne ne bɛdi nkɔmmɔ Honorable Erica Sibe due ma Asanteman yo yɛda se wada roma na Asantehemaa kɔ ne nsum akyire ɛnɛ na wɔtwe da ɛdeɛ na wobɛka kyerɛ ɔpemsoɔ TV ahwɛfoɔ nyinaa yo
I'm saying up in so TV there. Yana Adani Benkuswa, Namone Camo Cassia. If you say Mudia Damoson Kuano, a dear Sombo, the Timudis were in Baby Mufiba. And Tianadi and ever catch up in so TV and say, Yana Yako, if you say Yadekasia and the Ashrino. Emono Yabesre, say Yakoya Nimusono. Esan Samotia Mambrani and Mania Sintino. Say baby be say ya. A tear for Mamma is on so on the Betumo station. Then Niama, a fat and Nejuma dear Hono, over to me at Yasia. Asamba could pay and Albert Wagafana Asantehemaa, Nahinia Muna Brasia or draw a bassa bibi Crasia. Obabe came a peninsula now share a Jasuni idea, race course, Oba share hoping, and then Abekafana Asantehemaa. You went in an Asantehemaa, there's a Mississippi Casa. Meet me Canina, and a moment Kakama can say, and maybe a chairman, a race course. Nana, Etimi, Emma, Nema, and Wedriane at the Brain. As I know who is on mine, Juman, or band your catchamina, and says, Media, Yamoya, and me bad me whom a mamma no, sending a more bone, baby, at Sanahuniama, Namaniaji, and ultimately making sure that they be an Anya Recrano, Adrianadia, Mediva Bramo. So when you be honest or dream we are from one, that's all who's on Nipa or Abade. I don't think another, meet me can some be brave. Kakra Mecca, and they say, well, you'll be or Abadaye at the Manema. Yo, Yada say, Honorable Kesibe, our Asantehemaa also. Yenya, Deputy PRO, Kumasi Metropolitan Assembly, KMA, Orato Maseua, Orato Maseua, Yamuakaba Bopimsoti. Major Sir Bruminia. Yada say, at the end of the Bacay, so when you're going and Asantehemaa, Shabebre, at the end of the Campano. Asanteman, Yahra de Cassia, Yahra de Cassia, if you say, Mamma, Sabia Son Sabia Yado, Odidima Ebidi, and Oko Okray, Enti Yahra de Cassia. So we are a Doma Cheshia, and I will share the pay in a way, Nima, only say, Ampa, and the Pacasia, and Yashreno. Did the American say, Yashreni Pacasia, or don't be beer, Odidima Ebidi. Okay, Medasama Payera Tomaseua, Open TV, Yadaso, Ewo, Menshia Kotokofie, Oba Menshia, Yawo Babia, anything, Babia Yajine, Yafraha Bojare, Menshia Kotokofie Bojare, Ahana Asantehemaa Kwan, Saya Quantio, Quankra, Aquantiono, Nana Machiami Ashe, Amasabre, Yedina, Watchedano, Yausa Samanka Pie, Yano, Nanimuno. Asanteman Franka amienu anabako tuntumdi mfifin sabre otumfo sisire kwabra fo hene otumfo sisire kwabra fo hene ya yenua aye ne di adwuma wo pemso TV so otumfo yewura kotoko hene ne tromo akwase hene otumfo tromo akwase hene amamra kwanso yewura ba aye Ajumana ni yeye. So TV suni. Ajumana ni yeye no. Yede yebo ho ban. Yo ti ya se bra obodi wura ho ban. Amane yakwa so yewura. Otumfo ni body guide eno no. And the 224 no. Yiadom say. Ayera kotoko hene wanamunya ya osabre yera ora aduchum aka ne no ya so afo wo hwe ya ngoma sua so ono so abedru owa ha pia opemiso TV. Sabre Asante Students Union. Yenuanum asufo omonso ewa ha yenua di awuo eka asufo na yenua we so ye pania be ma yemo akwaba ja wadan roma na dia na be ka kire ye mu na na eko akwantu tintin me da se na cha Asanteman nyina so enukrum ni ene de ese no asufo nyina ye ba ye enukrum ye ho aduri ye se
yɛkɔ ayie ɛkɔ ayie nanso wei a ɛbɛhunu deɛ ɛnukuro deɛ ɛhɔ adwiri yɛ. ɛdeɛ na wobɛka afa na Asantehemaa ho menim sɛ asofoɔ aberɛ biara na moba ne nan so na moba na Asantehemaa nan so ɛdeɛ na wobɛka afa ne ho. Yo mpakyɛ me da ase na Asantehemaa deɛ sɛ meka sɛ yɛka biribi afa ne ho a menwie ɛsiane sɛ berɛ a na ɔwɔ no deɛ ɔyɛ ma asuma ɛne Asanteman nyinaa no ɛberɛ so sɛ yɛba biribi sɛ kɛɛsinse a ti deɛ osi ɛgyegye yɛn so ne saa noma no nyinaa no nti no yɛwerɛ mfi ne da yɛda ase ma apa yɛn nuanom na nnipa ne ba saa nnipa no nnipadɔm no ɛɛba ɔpem so TV ahwɛfoɔ yɛbɛkɔ so ɛne nananom akasa saa mewura ɔpem so TV so nie ɔpem so radio live yɛmmoa kɔ aba megye so ebulu Ezra TV so fa yɛ nana medeɛ minim na mbɛ sɛ wɔawoda wo adi ma yɛakɔkɔ yo mede nana pim owusu ado adanse ahensa ahene abletufoɔ nyinaa wɔfa abletufoɔ nyinaa wɔfa yɛmmoa kɔ aba deɛ na bɛka fa nnɛ na Asantehemaa na wɔtwe da a yɛdie yo ɛnna deɛ mɛka fa na wɔtwe da a yɛdie adeɛ atɔ yɛni asɛm atɔ Asantehemaa yɛni enti yɛntimi ntena adanse ama yɛwura ɔno nko ayɛ dɛ ɛntena ha enti adanse hene na adanse hene obɛgya kɔhwere bɔnsrɛfiri yei waba wɔne no n'abere mpɔn yɛn nyinaa yɛabɔ mu aba a yɛreba abɛgya yɛabere wakwan nananom abretufoɔ menim sɛ aberɛ no abra no na moba na Asantehemaa hɔ bɛkyia na Asantehemaa adanseɛ bɛn na abɛdi afa aberewa ho aberewa deɛ yɛbɛkeka sɛ yɛdi aberewa ho adanse a adeɛ bɛkye wɔyɛ aberewa a waka ne mma nyinaa ho abom yɛkɔ no hɔ a wɔtu yɛ fo deɛ ɛyɛ sɛ wɔyɛ ma yɛ biara wɔyɛ abretufoɔ nyinaa wɔfa ɛne ɛne ne wakasa saa berɛ yɛwura ɛba yɛwura kɔtɔkɔhene ɛba yɛhu samankana de kan apue ɛna yɛhu sɛ nananom nka yɛ nyinaa ɛba ntwene ɛdi animu kɔtɔkɔhene ɛba wɔnam nyaa yɛtu yɛwura ɛnam kwan so a ɔba wɔduru ha wie enti yɛde mu ama ne yɛ nyinaa bɛkɔ so atom anim din ɛde kwame ɛwu animfoɔ okukodurofoɔ ɔpem so TV ɔpem so radio me nua nana deɛ ɛwuo ɛwɔ ha yo ɛna egusu kayo sɛ ɔpem so radio ɔpem so TV aha yɛ manhyia kɔtɔkɔfie beaeɛ a yɛfrɛ hɔ bodware na Asantehemaa ɛna wɔtwe da ɛna saa bere yi wotie na wonya bi ɛhwɛ wɔ ɛyɛ Facebook ahanom abɔ ma papapapapapapapa saa bere kɔtɔkɔhene ɛnam kɔtɔkɔhene nam saa bere ɔtene kɔtɔkɔhene nam mehunu ɛkyɛm mehunu sɛ ɛkyɛm ɛnso so ɛdi ahene yie paa a wɔde bɔ kɔtɔkɔhene ho ban mehunu ɛkyɛm sɛ wɔde bɔ kɔtɔkɔhene ho ban saa bere bambɔ nso so mu ayere yie paa bambɔ na no ɔden bambɔ no nya asɛm ketewa koraa asogyafoɔ wɔ ha apolisifoɔ wɔ ha immigrationfoɔ wɔ ha prison officers ɔmo wɔ ha national security ɔmo nso so ɛwɔ ha nananom aba yie papapapa ɛnkyɛe ana nkuranza manhene ɔno nso ne ne hema ɔmo nso ɛbɛtwa mu ɛnkyɛe ne hu nkuranza manhene ɛne ne hema ɔmo nso ɛbɛtwa mu ne nyinaa yɛ na Asantehemaa ɛna ɔtwe da ne nyinaa yɛ na Asantehemaa ɛna ɔtwe da yɛde kan ɛde ato dwa sɛ ɛnɛ da yi na ɔtwe da biara nkɔ so wɔ baabiara ayie biara nkɔ so mpo wo ne ɔyere hyɛ dɛm na sɛ moɔdwene moɔfa bi a wɔwu atwa mu ho a ɛno koraa munyae moanya kɔɔku bi na sɛ motu ano ano na mode akae a munyae ne nyinaa yɛ na Asantehemaa na ɔtwe da Asantehemaa mu nyinaa ayɛ kɔka ɛbono apueɛ bono ahafo wura ne nyinaa Asante tumi no ɛkɔ hɔ obiara wɔ ha meka sɛ wurafoɔ ɔmo ba akyɛ koraa ɔmo wɔ ha yo kwame sabre nananom bi ekuta tane a wɔn nso aduru ha ɔyene wadarom ɔpem so TV so ni wadarom eburu ya bɔ akɔba yɛhu sɛ wokuta tane yɛ nipa bebree ka mo mu firi mo yɛ atɛne na kuampɔn otumfo atɛne na kuampɔn yɛne
Bofodu, efiri Bofodu. Muduma potia mudie ne sai na ne die na moye. Ene Juma ye die ni nyina ne se. Brichi aba Asanteman. Na so tenene no a kanene na wutie me. Aha, edi muduma no. Kanene no na kanene ni ho no. Okay, ye kasa nyane ye so. Tenene ne ye so. Ni ade asi adi golden spoon anim. So wakoba bia no a enti ene brichi aba no. Amamena ne dase wo ho. Ye besa no wakasa bio ye dase. Eti nana no Bofodufo ene ne wo makasa no. Sabre ye hu se echem ahyase a ehim wo soro. Echem ahyase a ehim. Enti bibia da di se kotokohene. Yewra opimso se tunya mekase. Waduru ha. Yewra Asantehene aduru ha. Enne enya gro kra. Aha ye biti. Aha aye menya. Enya sanketo kra. Eye nibre. Yewra. Boko. Nananom eboni chidom de. The mu se wo him osoro no. Eye echem ena ohim e osoro kitikiti no. Eye enibre sem papa. Ene say wo ku ena Asanteman kwa. Enka akobo ana akorabo aka na Asantehemaa enti eyesa eyeko ena Asanteman enti eye nibre papa eye nibre ene Yewra krobi Asante kotoko ene ni Asanteman nyina yayetum yenuanom etu franka di wo henanim makasa franka na ya no mota etu mienu ene de franka ne koya miensa tuntum ba ko a den chemoche edamu ena me ne wo mudi nkomo no mo se echere awirehwo ene yawo Asanteman yewo mu ebize na Asantehemaa ekone kransan akwantuo Opimso TV Opimso Radio 104.7 bojare menhia kotokofie ye nana wo bi pai wo mo bo na wuro kasa todom ye je musio oye asrapo do be sansa me se do be kansa me ka asrapo yenku ya se ye nyina we se asrapo onya kupo to so bo wi amakrofo na bi de no patutu asrapo na benya mo nyina kotoku na benya chide kotoku asrapo wona mo nyina no pe dia ni de asrapo ya no mo chebe me che asrapo chebe ni be me che asrapo Sampana ayo. Yenuanom amutie woni eye nananom bremafo enana wo mo to dwom ene edeso edi akire no nananom bremafo ena motesa wo mo to nwum gidi ene menhia kotokofie ha no Yewra atwetwe soro atwetwe fom enti aha ye menya aha ye biti nananom bremafo ena motesa wo mo so ebo aho ya wo mo kasa ni braso mekoso ni minua nana di awuo atwetwe enkomo nana di awuo baby abedu Yewra obetena se ano no ka bibi kira yen enokre onse baby ana osen ka Yewra ankofa no ena medomo wo henti no otwa ni tia wa amfa ho sabre enche kura na Yewra otena se ero atwa ni tia dey ka say no se ka hanyina ankobefa ha sei nenso wa mefa edom na no odin edoma wa na no odin ye pa ana unhunu hwe baby ayetum sabre yehu MPP General Secretary Kwame so wa nene ntutumo be menya safo Opimso TV suni ya mo mejo so wadaroma ka bibi kakra cha ya na ona na nimpo wo de wo somo ha
na Asantehemaa na na nim pon pa ne o e na wo ka no kwasem wo hwe no ma ekoso said ya mamre ekoso wa ha na e kire sampa Asante yo ma yampa na ene no megina ni pa mienu mia megina se nanamo nana sa ya yonkwa na me se gina ha ma osoro kokoko ama yoku MPP se general secretary ene wo se ampa yewura na nya abre pa Asanteman ya nya abre pa na sabi ka yeko ana nka bia de pa bonifo bia ba fa ya nana ke ne no wasem kapa da so ba ma wu okurade a ne pentimenje owurade so owia na na adu a ne pa ehu nti ene Asanteman ya nya abre ene ye di ye nana na wotwe ye da obi ase se o ma ya ma na yefe nti ye de ye se obi a ne se ye ne boko na ye wi a eni monyam ka Asanteman ye nka ye nana brano na wo ba na Asantehemaa ho se ya aban na asoma wo ana wa na wo besom adanse be na abedi afa na Asantehemaa ho sabi ohima kuma de obi anim sabi na ho brase tema ne odo a owo ma nana mo nyina obi a kwa ne nchen a ohu anim pe no abo odin osem nana oho ye de hwe ho so yo hwe ho sie menkofo asem ya mba so obi a odo nipa oka nipa so ebe no ho na sabi Asanteman said ye ka je bi wu ajabi ti ase enu se nana mo be so ohene daye na ye ne obi amana sinenam abre se medam ase ya da se abusuafo NPP general secretary ena ye ne na kasa Justin Kodua Frempon JFK ono na Asantehemaa na no abranu bia oba ahimfie ba besom sa ban na asoma no ana se party na asoma no ana oba na eba ono na eba besom etu ono ne kasa no ye beko so a na ye ni party tire bia so akasa menua wo so monitor kakra be dey na beka wo hwa asemu a owura Justin Kodua Frempon e kan ye se na Asantehemaa wo ba na ho brase o ka wo TV e dey na beka fa ho mi TV na menua de metimi aka fa won se we je se nipa bia wo TV ase de wo ye bia amanfo hwe wo amanfo hwe wo na se impo e ho Asante Kingdom hwe do ma wan sei Asantehemaa kra wa ho brase no tibi bre ne ho ase dia e dia wo hefa do aduru na e ya no kra e no to tse se Asanteman ye wa kukuduro na nso ye bre ho ase wa de nyina ye nua no braman fo na adu no omo so be ye bibi oya ye yanu me ye rosa ya ni esro no yanu me ye rosa ya ni esro no wasa ya ni esro no anya owi akodu aponchefo oye asrapo oye asrapo basi asame do baka asrapo yanku ya se ye nyina we se asrapo o nyanku poto zo bo dwa makfo de bidia lo patututu asrapo na benya mo nyina kotoku na benya chide kotoku asrapo ona mo nyina no pediani die asrapo yanu mo chebe meche yanu ma siributu asabra ni baba jasio asrapo wa gra meche so asrapo ojobe meche so asrapo yanku yo ya shiso asrapo do be se me do be kan sa meka asrapo kananum yanku ya shisi enya ereche asrapo onyanku poto so bo wi ma gojo to nya bia no petutu asrapo una benya mo boni na kotoku na benya jide kotoku asrapo yanum na chebe me achiributu achirabra ni ba ma jasio asrapo wa bra ba ma jasio asrapo ojie ba ma jasio asrapo odugwabre wo ye mudeni ki odugwabre abenede ama hu anyu o odugwabre di asampa na ayo osabere ma abenede ama hu anyu o otutu bansuro abenedie asini awudie abenedie ye wodukwabra abenedie ama hu anyu o
Yadenia. Oye, Akwasiafoya. Wayamu Yadenia. Oye, Akwasiafoya. Anyaye, Osayani Esrono. Anyaye, Wadia Korea Portrefo. Anyaye, Yadu Achieveto. Yadamase. Nananom Bremen for, and I know more or more Hokamina Brana Komo. Sadia Namo Yamo, and someone where you would go. Yanamo and your friend is saying, Yana Santana Qua, Yatunum, Edinachi, and then they walk. Santahene Kokua, Mona Motodum, and then Asantehemaa from Ejayakuna Moko. Yes, and Toquano, and this Amania Bisia Asantehemaa, the General Sako, Yera Koya, the General Sako, and the area 2 free in Asantehemaa, a copy General to tell the Yera Coco. And the baby, I ever could be a kind of say, or Cosa, and in the Cosa. And you know, Moto, and Moon some living say Yibako. Okay, so Yanume Rosaya, Niesrono, and Yanume Rosaya, Niesrono, and Osaya, Niesrono, and Oriakojo Ampon Trefo, and you do a cheer to them. I say, yes, I did message Mao Pia say, yeah, Rosa Kwan. Yesrono o 2 said to Kwani so ana ya said the Sunday message my we are seeing now said and the castle at here na ampon wine ampon satam na asante apete ma hina din krache no etu omuko to ne ba ampon onom tampon che baby papa na me nya wai owia kojo ampon cherefo ene me nya yanu me ye rosa ya ni esrono enya Yanu me Rosaya, Niesrono, Enya, Osaya, Niesrono, Enya, or you have Kodia for Trefo, Enya, you do a cheer to a battle. You do a cheer to a battle. What's that? You're at that Pacam, no fatwa, as such as an Yata Kokoa, or the Tuanukoa, no Diaba, Satamina near Tunum Nidinity, I told because super credit me in Europe. Nano Brahma for Munia, I was a for. Yen you are Bremen for no Macasay. Aha, they say Asantehemaa or Cobremai. A mamma was a quokra. Nasia Casa Asantehemaa Cobremaya, not as Asantehemaa quokra. Minia, Yanya is a Zebuaha. Sabri, I can say, Asantehemaa, Unyanko Bremai, Unyanko Bremai, Brema Unyanko, a brother swan, or quiet a cancer. Sabri, I can say. Ono na so ye Asantehemaa amamra ni amane kwaso Asantehemaa nana Konadu Yiadom a otoso miensa ono na da so ye Asantehemaa onyanko breman na kwame anapa no me no mo twetwe nkomo e studio e ma o mo kire o mo nsem ye kai enye obia na timi koka o mo ho ye wo ade hyebusua a o mo dwumadie ade o mo ye fa awo Anunti na oche besimu no ye be san no mo atwetwe enkomo na oche aye besimu no ye be san no mo atwetwe enkomo biemu open so studios Anunti o mo adwuma ne de obika say enika pa o mo so ebe bia o Santehene ebenya aye obetu kwan bia no ana airport mpo ye hu mu ho se o mu ho na o mo de o mo nyongo no Shia Asantehemaa ekwan na eguso kai mo se men shia kotokofiem na ye wei eye bia ya efre ho bodwawe ni nyina ye na Asantehemaa ne na awotwe eda Asanteman nyina na shia Asanteman nyina na shiam sabre Asanteman a ekoka afo eye buno ene buno poye na Asante regie a ye wei ni nyina ka ho bi Asanteman ne suye pa Asanteman no suye pa sabe ha bo ma se pe ohunu hwe tuntum kwa na ohunu hwe se tuntum kwa amanfo na aba no so edu omu ni ye pa ha no abo ma se pe kwame
ade ana misoro ye ya maame no ne enu anom ma no o ma fa de se ye kan yi eto da ye hunu se fiti wo bomafo no wasi buwe jenun no se to avemi misi bi fiti no se to asomtum ona ma akukọ se avemi baba o ma fi da na ntote am ya da ko so ejo ba mamo ya da ko so ejo ba musle ni o mra ni afra de bo di mo no ma ni kan frafra wano o tutu ko ba suwe tutu ko sue o setu watu tutu de chira ko bo wasa o tu fete ni wadala fete ni fete wana betu na na buwa abeti no papa akwa de tana tana ko to ko wana betu setu kuduma ni akwa te yipu no pa o je no aba na tende na sense nkoma ni no setu openyini a openyini so o kan fa
1, 2. Chama Yama Akwamu and Naho, respectfully to the journalists and to the security men, security officers here, if you don't have the accreditation, boldly rating all access, you don't need to be in the inner perimeter of this Grand Deba Mall. Before you can be in the inner perimeter on this red carpet, you should have an accreditation. Boldly written on it will be all access. Yes, someone say only accreditation. About whole coin say only accreditation Libya. Also all access. SOP. Yeah, baby, a J any record petition. Only who can say Obaha. The nation's IGP, Mr. Christian Tete Nyohonu, is here together with 15 of his officers. So on behalf of His Majesty, I graciously welcome the IGP, Mr. Christian Tete Nyohonu. Again, welcome TOP, Dr. Ernest Kwabena Owusu, Director General of Services. COP, Mr. Mohammed Fuseni Suraj, Director General in charge of Petros. COP, Dr. Michael Nketia Frimpong, Esquire, Director General of Finance of the Ghana Police Service. COP Asumadu Ochre Dakon, Director General, PPSB. COP Joseph Oklu Jamira, Director General of Legal Affairs. COP Baba Atiniak and COP Martin Ayi, Director General, RNP. DCOP Eric Ken Winful, Director General, NAPD. DCOP Prince Gabriel Wabu, Director General, MTTD. DCOP Kwasi Ano Ahen, Director General of SD. DCOP Frederick Blagoji, Director General, Human Resource Development. Chief Superintendent Amadou Achao, Deputy Chief of Staff. And indeed, we have the Regional Police Commander, COP Tai Kujo, also here. Hello. Yes, sir. Wow, Pastor. We
etui ati asem kura di asem enti mo ya na mo Adama, Unyakuma, or Tia or two Sabi, the jazz, penny for say, Mamma Chow, Adama group. Yes, Ramo, wa adoye, anasense abodi biano, a Standard Chartered Bank for Awaha, a more and AJ, and Sabodi, any achedi da. Yemastro, Babia Opimso, Otino, Ninsa Nifasua, a ho and a Standard Chartered Bank for Awa. Na odi achedi eba, odi Sabodi eba. What the Adoyano Eba? Yo, Sadia Kwame Ekano. Wa Opasa Oto Ayuambiano. And then now she did ya to Ayuam and yes, about ya and Yaji Ewaha and San Fosika, Yabeji is so. And he wa Opasa Oto Ayuambiano. And they Standard Chartered Bank for no our said now go my name or tell Sasabi Wabrewa Adawano to the jazz in penny for say Omombra and Betiao Ombaya Wadame Brew Snap Pentu Dumienu Whiskey Pentu also Adame Brew or Betiao no Adame Brew go for that that's it. Bind down one up in Pumadi, up in Pumadi. Osmani Bof up in Pampu. Amadi. Oh, set your body, oh, your body, Bokudi. Yamama, Monuku. Bakwa for the Amabodunja, or come fla. Yapamocho and him for any more no do one why your ma a strap for one so Mohammed or more a wound say European war and intimacy Mesrao which now wahini be any more Mesrao what a Roma Papa manin sound Mamma yanin sound Jina ye and an animal him for new one yesramo yea force or bomo yesramo Boko so mon free na nano manim na one manim and na ho yesramo yo a fade and nano madaroma a quino atene the war in suo and I said doko bi and na bibi at the best song with me the bamia today
sɛ wopɛ sɛ woto ayiwa mu nso a bangefoɔ no ɛwɔ yɛnim ha wokɔ hɔ na wowie a wode ba yɛbɛto din ama no ayɛ fɛ Beso bru said wa ona nanu a omo New York omo kaba bomu say asantefo ku omo se sebe ya jatu wani omo ntimi hwe kwa omo ba ya omo de snap pentu ensia wada mebru ensuo adaka aduonu ena sika million aduanan wada mebru no be chia wada bru tum for that was We welcome the delegation from Anglo Gold Ashanti. We have here the managing director of Anglo Gold. Ọdọ mebru wa abre wa nu jabe mahima ọdẹ nana jabe mahima. Yeah. Members of Ashanti Gold, the managing director, Mr. Samuel Boachi Pobi, the senior manager of community, Mr. Emmanuel Bedu. He is the senior manager, community relations of Africa. Mr. Daniel Arthur Bentum, Mr. Emmanuel Massey, and Miss Mavis Nana Ya Chei. It looks like there's no announcement. So Ọdọ mebru Ghana airport pẹ̀lú ọmọbàyà ọdọ mebru ẹ̀yẹ snap pentu ensia ẹ̀nà asika biro aduonum. Ọdọ mebru kàdé sika no biro ahadum ẹ̀nà ọ̀nà bẹ̀ kyẹ́ ebru tó fọ́ dùmásì.
Sabre Yawa and Namusifo Ede Emma Otumfo, our Tosumi no the foundation. Representative of Board of Otumfo the Second Foundation, Mr. Andrew Asamoah, and Her Ladyship Justice Mariam Ajimai Jasi Jawari. Wamunina Abba Ebabe Mayura Yako and Eshede. Yawa Fabosie Ampansa Ewaha Ofa Ebempuru ni minimum kakra. Asanteman mu asofo no mo dabia mu brichi ebo yeye akwan bia wo mo befa so de empire bo sabi mu afutuo ade aboa ama bibia koso no wona aye enuanu Roman for Anglican for Pentecost for onya wona yo mafam ede and they try say Pentecost, Asofo Mfimfini, Apostle Victor, Kosia Samoa, Bompota area, on Openia, Odawo, Ano. Prophet David can be dear to you, Pentecost, Obuase, Ona, Openia, Odawo, Mano, Apostle Peter Jameke, Kosia. Yeah, yeah. Hello, 1 2.
Hello, hello. Yo, hello, hello, hello. Yes, Ramo, a drum ha and a homaye. Aha, assign a biti BBM. Yes, Ramo ha, a drum and a ho and my a drum and a ho and my yes, Ramo. I was saying, you're a woman and him. Na obia obedi na ayawo nso wo hunu no ani ntimfimfi ho na ho maye yo otumfo chiame wadaroma obama no atu yewra maye said the Ghana Airport Company Limited empenimfo ya wonom eda ewiemhyan adwuman ano Omo se eye nyina ye nim nsamo ye hye da se enne na yedi na wotweda omo so onom eba ya wonom edia wode eto futuo mu enne sikai empem aduenum ka enne 50,000 Ghana cedis Canadian wa aye opepepe ahenum 500 million no ene de Ghana Airport Company Limited Ose yemfa ense yewra enonom enim sana nanom wadaroma the agency yade ada sedada sanso ena wanom ekita wanom eshnabo aye adaka baako shnapo adaka baako na sepentu ensia enonom enim se nanom agency yada se dada sanso ena na afia kobi se wa ampem senior girls Senior high school, yeah, and water boom. Yeah. One more eba ye. One more ekasa any. Almost say one eba nimpon and a dofemi. And then Tinana Madaroma. Or by ya one more intimate machine and nanum and sankosa. One more kita one more sam and Nesikai Sidia Pim. Canadiano a ya or pipidu. The one editor for 2 more and anom. Yeah. Hello, hello, hello. Hello, Emma. Hello, 1 2. Hello, 1 2. Was that to 170 in a time as I receive? Or one as here so. Metia met in a corso, met in a memaso, met in a catacheso, or prophet Marco, one now quantum penima fraso. Quantum grow your dama sacomu. What's my sacomadia no say to? So cracher. When you're a champion, Pesamakway. Say to Catachia, when I would tell Brana do a much. What anyway? One more a chair tipum, a chair Nidiana, a chair Pabiagino, a chair Sinisua first. Say to Catachia, when I candy pound side or camouflage. Hello, hello. Hello, hello. Adarma, new ningo, my man.
Yeah. Yes, someone Yama Ekwamo and how am I? We are getting a lot of casualties. So please, respectfully give us some space. Now, I saw you for any police forum. More the Namunya Ajumano MIA. Some P. You go so ya can't try your home say your hospital ewaha. And it is a hodo obito pitia. Yenina hospital no one more tent. And a year pita no. Yes, Ramona Mwako Honomo Aquaje Ayarve. Afe and NPP Amayukiono. Dr. Mahamoud Bawumia Wadruha Echia. Once again, I welcome the Ashanti Regional Minister, Honorable Dr. Frank Amwakohine. And he's here with the Mayor of KMA, Honorable Richard Ofori Ajiban Buadi. We have the Minister of Works and Housing, Honorable Ken Gilbert Ajay. And then we have the Minister of Local Government, Honorable Ahmed Ibrahim, Member of Parliament for Banda. Yo, Kwame. We welcome the member of the Council of State, Honorable Yao Osu Bimpe, and Madam Betty Mold Idrisu, former Attorney General and the Minister of Justice. Sabre yempenim bi achre one man so ede achre nananom otumfo achiame mwadaroma sei ena Kumasi Technical University wamo ekasa de achre yeranie wamo so mo baya wamo kita wamo nsam enesika empimnum kanete de no a eye opepi aduenom de wamo ede eto ayuam enono madaroma bru sei ena wonmunyamfo boachi ajakon wakasa ema afayan ra na chiamenom so na atu ye renie wase wabaya ne nso sika eney empimnom apam dada no ye opepi aduenom 50 million yemfa enso foto. I'm going to go. Because you're when you are Macacon. I bought you my phone. Open ya, but you slow. A pity on my computer, you are another. What family is in your house and on your or cut the jaw of family into a chow or come from. I find out one in back. Up in party, Osmani boy for Pimpanko. Amadi, oh, set your body, see a body and Bokudi. Yamoa Monoko, back one for the Mabodunja or come from. United Bank for Africa. Omo buy almost so some brownies pentu, wine pentu, canis cano, million waha. Adarma de omde to ayo amuno nebro. Hello. Hello, 1 2. Hello, 1 2.
Hello, hello, hello. Hello, 1 2. Otufacha me madaro ma mesra mani die ekasa. Say na edumakase kase asenso kofo abebio. Wakasa ediafa na nano machia me so dia to yewra enim enie. Waso baya ene sidi empem no miensa na afi wokita national po. Aye adaka baako. We ene wonom ede boa say yefani na wotweda no. So, bro, so the name of community no. So regional education service. Omo baya omo no mo mpani phone na omo krom nsam kanis kan million aduasa. Dom de to ayo am no ne bro. Otum for the massive. Yapa mochao babria yera etie nanim ho nyina. Yapa mochao eba aha no mo ba red carpet yi eya ba mfimfin ha no. Empenimfo se we ya we gina ho de na chese wuni baby te. Ninti sorry anim ho. Abambofo ni nyina ansa da wono mo nsa yem. Omo se mo amu gina efiri po nua ya ya de afidi asensan so yi eba yi nyina. We gina ho na chese we gina penalty mu. Ewo se yepamu efiri ho. Ai ehwa na ye twro boamu ade no bankefo ne ho no wo mote enti mu akata wo manim yesrɛ mo abambofo yesrɛ mo mu abi mayen na mo opia kakra eni enti wo ya wo bibi ade ema yewura bank no ewo ho no mo kɔtwro wie wo wie a receipt na wo de ba ha yesrɛ mo madaroma eda mo nyina ase. Yeah. Otumfo chiame wadaro me bro. Akenten apia minka suapon ya ewo ye tanoso kane na ye simpasuapon kane de ye si wini ba enei e friend no Amstead. Empenimfo ya wonom da school ya no wo nyina ka wontiri apram ho. Wonom eba ya wo so wo kita enei empemnum. Ena snap adaka baako. Anenti ye rachiame ramana atu ye ra amaye. Empenimfo a wonom eba bie Professor Otu Ellis Williams, Council Chairman, and no, Professor Frederick K. Safo, Vice Chancellor, Professor Isaac Boateng, Provost, Pro Vice Chancellor, Ora Augustus Brew, Registrar, Professor Isaac Abonyua, Principal. Hello, hello. Professor Isaac Abonyua, Principal, Mampong, and Jeff Boache Dankwa, Director of Finance. Wamuna and the car Akenten, Apia Minka, Apamfwa, Ebaye, Ebechia, Yura. Afe and a Ghana Baptist Convention, and Chair Yebo Wamudi, Wanumbaya Yuracha me Wadaroma. Ramano Atuyera Amayense, Wamosu Mokita Wamonsam and Nesike and Pimno, the one Edebe Boyera, near the dinner watcheda and no.
I welcome the former Minister of Energy, Dr. Otin Ajay, and Honorable John Alexander Akon, the former Ashanti Regional Minister. Very soon we shall welcome the Vice President of the Republic, Professor Jane Nana Opoku Ajiman. We still have here the former President of the Republic, His Excellency John Dramani, John Ajekum Kufuor. The former MP for Swami constituency, former majority leader in Parliament, Honorable Osei Chimensa Bonsu, you're welcome. Honorable colleagues and team, the General Secretary of the NPP, Lawyer Justin Kodia Frimpong, and the Vice Chairman of the NPP, Chairman Bute, you're all welcome. Dr. Brian Achampon is an honorable member of Parliament for Imprayeso. Honorable Kennedy Ajapon, Honorable Oseyo Adichum. Now, he is the former Minister of Education. Lawyer Bafo Awuam is the Honorable Member of Parliament for Manshia South. We thank you, Lawyer. Yo, Kwame Wadaroma me pacho masomwaha adofobi echre wanomodo edi achre yera. Otumfo chia me Wadaroma bru say ena yenuanom bi wakasade ase uso na to yera enie. Owura kwadwo achampon kokofu adwumam abusuapani enono wase wabaya wokita ne de asidi apem wode beboa yefani na wocheda na osai kofi Kenya se mahene Kenya say number 1 mahene na so wabaya na daroma wokita ne nsam shinapono pentu eno achi wokita ne nsam empimie no wode boa yera yade di na wocheda Aprebi Masom Elha, Mebachoyo, Controller General of the Ghana Immigration Service, Mr. Samuel Basintale Amadou, and na ochidei wade eto ayuam sika wade to ayuam 20,000 Ghana cedis for and on behalf of the Ghana Immigration Service. Controller General, on behalf of His Majesty, we thank you so much. Kwame Mepacho, metimi asomwaha. Yo, mamenko ahafo fa hoye day aduana busia pani na odro ni mapawo. Edi mo odro pa no. Say no one na busia ekasa yera chame Wadaroma wase mane nto yera ma yen se ene sidi apem yemfa ento ensuo eni na wochedei Basa Traditional Council Abuno Apoye Mantemo Buno East Regional House of Chiefs President Basa Maihene ono na da wanu nyina no wanu aba omoba ya omo se da bi ye nyina ena nahema na wocheda Aninti ene empembiensa yemfa ntonsuo ne yemfa ensom ya hoho a ewa oyeye Otumfo achame Wadaroma bru say ena Royal Golf Club ehwana yewura ekoi waka ho wonom ebo golf wo wase enra wonom ebaye Edi ensuo enaka waha ebaye wamu wieye ene yedi na wocheda wonom de bibi eto ayuam ene sikai empem aduenu enum 25,000 wade eboa yewura say na wocheda yemfa eni
Comfort Anoche Abai Ayaresabia and Chaye. Na yenu kwame ebubo mpanimfo ya wonom da no nyina edi ekire se wonom nyina aba wonom ebaya CAF board and management wamoso womukita wonom sem shinap no adaka ensuo enaka aduenom Hennekins enaka no edu sanso ena malt eno so enaka no edu Guinness enso enaka no aduenom wonom ewie ye de wode to ayiwa enei empem aduenom 20,000 Yanfa and some Yawa ya one ewa ye na watch day mo. Otumfachina me madaroma muntiemi kakrai. Sadia enkane na abontamene dada na wakudia kasanie so baya dia abai adaroma wabechia. Ni ode ebesum ode bebu adwumadi ode to awuabo. Ene sika sidi ahenum can you have 5 million? A chairman so by Madaroma and Ventrus and Vermois and an hour to the day. Otum for Chairman Wadaroma say and now Otum for the Wafa Senom Wanum Ekunum Nana Equia free year Otum for Wafa say and Mrs. Kwashi Wanum Ekunum. I just saw any Jama say one any one ma Emma Mema, one Munaka, one Wabomo any one more say one more baya and so and Naka a dear noom Doko and Naka a dear song way any the one edible boyera. What can you have mana ya dear song Nakano or said your body boyera say I'm far any Nahimana watch that any. Adanse traditional council wanum ebaye otumfo chiame wadarume bro say na wanum ekasa afa muso na atuyera enie adanse traditional council say wanum baya snap no enaka pentu mienu wanum wieye de wanum de to ayomu eye enei empim no de wanum edi boyera say yefani na wochida eno no Members of Garages Association, and there now today I'm also Abaha, members of the Garages Association of Ghana. They have membership of over 2 million across Ghana. Otumfo Chame Wadarume Bru say ena ahini yirenom ekuo Nana Georgina and Nana Afia Adoma wanom kasadia fayera a chiame so now 2 year any wamuso mukita snap bako and a wine snap adaka bako and a wine no and naka mienu do wanum di boyera say you finding na watch that and no afe ye ba Blue Gate baby a hoshi ye no adwadifo a wo nyina ka wanum ho abomo say na wanum kasa adia fayera a chiame so now 2 year and no or say ene empimnom Canadian no 50 million yamfa eni na watch that Accordia Traditional Council wanum nyina ba yewra chiame wadarume bru omose manentu yewra maye wanum ebaya wo mukita wanum shinapo pentu mienu enafe wanum ekita sidia pem ya wode eto ayomu dia boyewra sayemfa eni na watch day Asante Achem Traditional Council Yiadom wanum aba wamo ebaya yewra chiame wadaruma Amase no amana to yewra maye and nay sidia pem wamo de to ayomu se yemfa eni na Hema and na watch da Otumfo achiame madaruma muntemi kakrai said yewra nenana no mo adihia emema wo ma adihia emema odo wo nana bona da fomo yi enti yase nana wiwo sabi yemua na nye ne sa ndo kuta wo nsam sidi pem 3000 Ghana cedis nia nana ma chiame monye said adihia emema wo so ekasa no. It's with grace that I welcome Honorable Dr. Kwabena Kokofu, former Member of Parliament for Bantama Constituency and Executive Director of EPA.
And then again, the former chairman of the New Patriotic Party. Okrufo Achame Madaruma Munchemi Kakrai said Asankari Traditional Council for Ekaseni Obaya Okta Wansam Shinap Pantu Afi Sika City Apemba Kon 1,000 Ghana cedis and Anama Chame Madaruma when you're not and Mwa and now today. Omayemo, yeah, Nanamo Abedafo Asabiamu. One more Asumudian some Ebecoso as a peace council. Peace council, woman as is Yamo, Jumuna, Madru, Juma, Omkochia, Irano. Same way, I welcome Chairman Peter McMenu, former chairman of the New Patriotic Party. Chairman, on behalf of the chiefs and the people of Asanteman, I graciously welcome you.